What I can say is, I don't know, because this province from a long time, they must to do the bridge for before maybe 2 years ago. But we don't know the reason why. Because I thought the contractor came here for last 2 years. We don't know the reason why the work is not continue. So what we can say is, in this world or this area that we are living, we are in danger zone. Or if this road is closed, okay, what are you going to do? Because so this from this area going, it's a farmers. Yeah, many of them are farmers. So if the road is closed, okay, farmers have nothing to do. They have to stay their home doing nothing because they don't have input even to support their farms. So what we want to say is the government must do something immediately because if not, it won't help us. It won't help us. Your name? I am say yɛbɛ start election ɛna contractors ba so a asɛ na ɔmpɛ sɛ ɔmo yɛ within some days after election no yɛanhu biribiara bio. Me nso kwan yi so mostly kwan yi so na medi me dwuma paa. Time bia ɛmmoro 1 week a memfa but ɛnnɛ deɛ ɛsiiɛ na mahu kɛseɛ paa bɔ ɛwɔ kwan wei so because anɔpa mesɔre around from Kumasi a na me drive up to the what do you call it? Ɛhe na Amanten. But because of saa deɛ na ɛwɔ sɛ nka meduru hɔ nom around 9 because na mewɔ some meeting bi ɛwɔ hɔ nom but because of saa deɛ sɛ yɛkɔkɔduru hɔ nom around 1 o'clock a deɛ na yɛrekɔ akɔyɛ no ayɛ waste yɛantumi anyɛ because yɛkɔkɔfaa kwan bi ɛda Anyinasu ɛwurawura mu ansa na yɛbɛpie yɛbɛpie ano a kwan no ɛnyɛ easy. Yɛbrɛ paa kwan a memfa no sɛ yɛde firi kurom ba ha no nka ɛyɛ just bɛyɛ 20 minutes drive but ɛsan take yɛ bɛyɛ 3 hours before sɛ yɛbɛduru Adwarampo no baabi a yɛrekɔ no a ɛtake yɛ bɛyɛ 3 hours ansa na yɛduru nti yɛsrɛ mo mo na moka a mpanyimfoɔ nte ne ntɛm nti yɛsrɛ mo momma mpanyimfoɔ no aso nte sɛ yɛde Nyame de srɛ wɔn a sɛ na contractor a ɔwɔ so no sɛ ɛmmoa na sɛ sesa na ɔmmɛsesa no na ɔmde nnipa foforɔ aba a ɔmonhwɛ na ɛmma nneɛma a ɛyɛ because ɛnnɛ deɛ aha adwene paa because ɛnnɛ yɛ sɛbi yɛ maamenom ne yɛ wɔfanom yɛ brothers no ɛnnɛ da na ɛyɛ da bi a ɛyɛ da kɛseɛ paa ɛma kwan wei sofoɔ ɛde firi hanom sɛ yɛkɔkɔpem Atebubu area hɔ nyinaa ɛnnɛ yɛ da kɛseɛ paa a at least obiara kɔkɔpɛ n'awɔtwe no n'ano aduane wɔ hɔnom nti ɛnnɛ ade a ɛsiiɛ no nnipa bebree wɔn asan akɔ bebree asan akɔ a wɔantumi anyɛ adwuma bebree ɛna ɛsan kɔɔ back nti ama even wɔn a akuafoɔ a wɔde nneɛma baeɛ a wɔnim sɛ buyers ɛreba abɛtɔ bebree gu hɔ. Mefaa market seesei a matɔ bayerɛ a first na metumi tɔ no bi a bɛyɛ 100 cedis ɛnnɛ yɛtɔɔ no 50 cedis. Ɛyɛ bad although manya no fɛ deɛ but yɛsɛ wɔredwene wo ho na woadwene wo nso wo nua because ɔbaeɛ na ɛyɛ a ɛnka ade no yɛtɔ sɛdeɛ ɛsɛ sɛ yɛsi tɔ no a menyɛ sure sɛ wɔde bɛgye saa price no.